na fantifo ya abonofo omo de akura de akwandwa wotachima na oburuma nkoma the first wodi tachima akwandwa bisa obi amamre obi onima amamre wodi tachima akwandwa wodi more than 40 years nkranza fo fudi bono omo ye bono fo mapa ane ye ne omo nete bono maso na niema bi tukwatena na obi ya tuko ye kwachekere ne man na niema bi ntwa yi no omo san ba wo munchi nti e no nkere se omo nya bono fo but abakwasem so kire se abakwasem ne de nkranza hene ne papa ne wan ne otumfo wan yenua no bokofo ene yenua no kusa asefo anya asem bia menteme ho ase aya tan bia na omo sere se otumfo ne nkodi animu me de madwe nkire mi ya akra me susuye mi se ni kwan se ono ne omo odi animu adentia se otumfo ne kese oyo hene ben kese a wo no na Bible say de wutu nuafo wo ho no hweye ne wankoye se wo kan matiwa wose de wutu nuafo wo hweye ne wankoye wo enamoso ama nipa wu asampa enamoso nipa wu otu obodom enamoso ta no so asomdie nuo nti asembe na wo kosiesie otina ho na besomme ena haye media ena enam so na ntokosi hwetu obodom omo wo hene wo ho a se amamele duda saa hene ne so na wu besi ebesensuo di kohoro wu nkonwa ena wo se saa hene no wo nyini ntum so oyo hene wo besi wo hene foforo otu obodom abro omo so wo hene edi ntokwa aba ma nipa wu saa se me twa yi nti media mesusu se Ghana mpanyimfo no saa de eni kwan se omo ma ni di ahensem anim ananso ya sanso baby sanse mpene se bebru etrente ya wenya chechire so a Old Burger TV tiase na mosonfo JP numu na nani mu akrapin bafa gine di okese do omo amedia yene ne mretifia agora na de mayi medi ehya daka mu nyina pie o ya fidi pon yi so na ye ba be hye ye ba bisua de pa afa bono ho o ya bunu ni ana wo nya bunu ni ense be hwehwe aso obi ka se obi ya kan ni nko ade ya no ya bunu ni asem yi di nti ena ma ya kan sa yene yenua bema ahofedua boroma nyina nhira a osanso enni mamamre ene abakwasem enni asem yi ho nkomo jira minimizama ba de bibia ya kabuna asachire ne sai bono chire PC first born enti bono chire PC enti se obi a ote bono ni mu bia ye PC ema oman Ghana nti abono fo ya na ye PC e wo Ghana hase nti bono chire PC okay na bono kasa ye de ne nya sa kasa no bono kasa ye nana a ye fe na nachi a ni dinda kasa no so twi kasa no ye na nachi brempa na ye tachiman hene woni na ye kasa akasa twi no na ye obi an kasa twi kasa nti na o maka different language na ye twi ni no obi abesua ye nti na ye di ni din to so se twi na nachi kasa na ebenya twi nti twi kasa na ye wo nti so obi kasa bi kasa ni na ye twi kasa na se bono no obi kasa ye nam se ye first born nti na omkasa abonofo nti bono kasa no de first born na ama ye di edin atoso no se bono na kasa no de ye twi ayeye na twi di na daso nti ye twi kasa ndina se ye ka twi pa de a bono tachiman ene firi ayeye na twi ne kasa na wo ka asem bisa na obia ankasa akasa no bi ono nko a na denta na wone ho ana na edi ho nkomo ono nko na ka wele se na oka na obia ante ase se wono no yense ye ba ye ye cross black vote an ye beto nkrofo bi a na omo nsoso e kan different kasa okay nti omo nyina ba ye omo besunya ye kasa na natwi kasa no e na omo nyina agitum sense ye ba ye ne ye kan ye twi ne natwi kasa nti obi obeka ye hu bi abesunya ye kasa bi nti na me kire se bono no akan no kan ya fa so abidum be ya akan ni nina no bono tachima ye ni enim na panyini dwie matemante na panyini so akokoso ntu bedwom nti sade etie no nti bono kasa ne de ye first born nti na ama ye de edi na to so na kasa ne de ye chi kasa ye na natwi brempon ne kasa okay ebeko chi kasa no so na ye ka bono ho asem de menhya asem mfiri ho Aisa ya kan bono kasa na edoso menim se enka ya kan kasa ne dia enim se eye baako enti de obeka bia na obi anim de woka nenso ya kan bono kasa na emu acheche de ema me kan za ne se ukọ drobo a drobofo e wo mo bono o mo ka
oba tachima he ya tachimanfo ewo bona yeka ena okodoma ene enkura akaso obi anso so wone de ne ma ne baasa ma me nkorete oba bi kakra so okoga wo gane wontini ye ntina wo kana senka wote gane ye pa na wurama bohu se gane nchichemu wum omo ka gane kasa no omo wo gamfo na nkasa bi nso wo wa wo kan wo se de osika no nti kasa ne de wo se de obesi aka na kire wo kasa yes nti se be se ne no kra ye na abafu obi kure kasa bete is like be ye kan ye twi na is like nim eyesuatre na amakasa ne bi ayese na ade ye bunu kasa okoye nuanum jape kuruma omo so bunu ne different from doma na akodoma so de different sin tachiman na tachiman ne wanchi na bi akeka tebubu ni nyina ye bunu be ye tukotena no na bi behyem na bi bewuram na bi film saa nete ye ka bunu kasa yi de ho asem ye nka bunu kakra mede ayese tachiman bunu na wo ken okay mede bunu no de efi tachiman hase obiya wo ye bunu ni no ana bunu kasa no eye bunu no kire first born na no nkire say ye wo kasa foforo bi danbre kasa ni de ye twi na bunu no ese ye nyina ye te bunu no ma ye firi bunu no ma be ye abonofo na kasa ni de ye twi wow kasa ni ye twi enti o kan bibi se nipa bi mo betana abono nipa kuo bebre enye nipa kuo baako yes betana abono ansa na woko enti pede wo kan kwa akosi se ni obi a ofiri ha ko ebi ayebono ni ana obi ofiri ha ko ebi ayebono ni na ha na wuti firi a ebe de na anya fantifo ya abonofo omo de akura de akwandwa wotachima na oburuma nkoma the first wodi tachima akwandwa bisa wobi amamre obi onima amamre wodi tachima akwandwa wodi more than 40 years wotina akwandwa no so more than 40 years ansa na wowu na oburuma nkoma the first wodi tachima akwandwa ano ye tachima hene wo ye tachima hene ano ye tachima de hye so mo so yo yokofo mankesimfo nti yedi amamre bia mankesim hima ba mankesim hene ba se tachima ye won fante hene wa sa ye wo tachima fante hene ye twa asase amomo a fante fon kwa nete ho nti omoka bona na omoka fante ne bunu nyina saka sane de ye twi nti omo so twi omoka no fante fante ne nyina ye twi asante ye twi oh yeah nti ye twi ne ye nyina ye ka na den se obi aba betena ha na oye bunu ni na afi de okọ ba bi pene kasa na sesa ense ene na meka se ye nuanom kra omo ye ne omo te ha a omo tukun akọ Germany me mabusianfo mo Germany omo ba omo kasa kakra aso se yete na aso nim na ye den na aso abam nti suatre ne na ama na basa saa netie nti se wo kwotena ba bi a oni omo akotena nipa bi a bekọ akohia omo ase yakọ school uko school kura ona afofo akohia omo etimi ma okasa kura etimi sisa nti enu nti na me ne basa na omo nyina ya abonofo saa netie yesua abonofo ho abakwasem yesi abonofo nim nkamumu ye de oka ye bi aboa ye ni nkamumu a bono ma ase ye 2019 mu ma na ye ni de ama ye de na ye ni saa se ye susu se ye pese obi ya enne ne ho eni nti na bono ha na democracy start ye enti se wo no yo hina eno nkire se hina ye na wo ye no wudi sisi obi enti se wo hunu bono ahemfo a bono hini bia no osisi ne yonko ana ne manfo yehunu se nipa bia ye nipa eni nti na de te bono ha sei enti ye no se ye nka ye hu momu na se obi aka ne hu abom eno nkire se wo ye supreme dam bono no de obi antimi ye supreme ensene ye na ye de ye ma obi afa ahodie sanse ye ne de democracy ba ye kire se fa ahodie enti se me yo hina me mfa me hina ni nsisiu enti mitimi kuro ma me manfo no me hwe wo mo so ne wo matena pepeye enti eno nkire se bonofo ye ni nka momu anka mekọ bunu ya ama si ye bai eno nkire nka momu se bia nka nipa dodo e so mo kọ no anko nka nipa dodo se na nka apese o mo mra hwe Methodist Park obi kura e chia kroma ntima nche anwie ena program e pon ye na anu kofi nso sa nti nka momu bembiem na ye se abonofo ewo nka momu eye me ya sa apo festival ne kura wo hunu bi se nka wode wani ehunu nka won ka se ni nka momu se wo be po a bra jai
abonofo me se obi anu a ɔwɔ nka mu sin ya abonofo ɛhye yanum kura ye be yama ɔhene bi so wɔ hɔ a wɔno no de bɛkɔ akɔtɔ ka adam na ne manfo ho kyere wɔ mo ɛnso ye ha de yɛnte saa ye didi ma ye manfo obia timamuni bia ensaka ne de okɔ mi wura hɔ a ɛyɛ atebubu ma hene sɛ de wasi ayɛ na hinie ne sɛ de odidi ma ne manfo bi dia utimi hu sɛ bono ye wɔ ade ayi nti bono ne de wɔ nka mu na ye ne de ya sɛ wa mekan ya yenso ye mekan aboa no sɛ wa ha na wo sɛ wo nsɛ ne bo aboa na ha wa wo nsɛ ne bo saa na bono ne tie nti sɛ aboa na ha na wo nsɛ ne bono de ya ye wa mehara ye nsɛ wo bo nti o hwa de bempa na aka bono de aka bono ne sɛ ye betimi agina brane ye betimi agina brane ka sɛ saade we ne ye ya ye bebe anu na si enu so sɛ saade we ya ne ye ye eno pɛ na mesere bono no sɛ ye betimi agina brane de aka bi ya de bono ne ye wo bi nyame anya yabo ye wo natural bridge wo ho ye wo Tano river wo ho a wo kwa a wo hunu Tano saa techman natural bridge saa nyame na ye nya da sani bia na de ne nsa debi na no wa hu na nsa be say 2 weeks ni wa hu se na bro champion for ye adwuma wo brebe na mudi kan anasa brebe na muhu za de na natural bridge enya ni e wo ho free titi o ne mente da bono maso nyina na natural bridge wo na ne ase kwan ne ya ato so nti ase betu hu se e wo ho be kwan na o mo ye to so na uduru awa hwe ya hu be natural bridge ne kase be se ufiri akoka dua wi wow nsuo ni faase enye obi na yeye na nyame na yeye wow nti bono man ne ye wade se wo kwa amanfu mu forest na obi ya na oda ɛhɔ ne yɛkɔfa apoɔ ne ba yato wall afa ho ɛhɔ ne yɛ yamamde ne yamane asa wo no wonyɛ bunu ni mapa ana techimani mapa wontimi wura saa forest ni mu saa forest ne nso so ɛhɔ na techima hene ne mprempra de nniema nyina gu ya hene no se yɛka sɛ wodi amona ya hene techima hene bron champion bi akwa yɛ fɛ no wodi amono adentia sanse oyi ne odi sika ade enchin so niema egu ni nsa no enya asane o tetechima hene ekwa adwaboya niema egu ni kom ni nsa ebo ni ti na enya asane enya de o mo penti ni bi really yes wonu sese so person ne wonya komade foforo egu ni nsa okwa amanfu mu koya amamra obenya sika kokwa ama na busu ama ne de aya anwene e de egu ni kom mu tetechima hene ne niema egu ni nsa no enya artificial eya anwene sika kokwa a wokwa amanfu mu a eya amanfo so a sika no gu a ho no okofa bi no de aye na komade na botire ene ne nsa na asem ya wo kan obi be ka se andan na betumi akoba bi sa akoya amamre na wanya sika wokọ na ontumi emfa emie bi nnwuma ama mabu no nya bi na techima hene nnwuma wa bie ne kuroma wunima no ye wurade nnwuma wa bie ne techima ade ama techima afọ no na adwuma kase ben na chen techima adwa adwuma kase ben na chen techima adwa na se obi aye techima adwa kase wi ama adwuma ben bie na wo techima hene kumfia me ona bie techima adwa enye kumfia me na asen aba bie mi nti kumfia me aba bie o ona bie adwa ama ye eno nso so achi nnwuma kase companies akase awaye ne techima ye wurade o som ye na wo mane manfo so ye nije da kromom na me nkwa manfo so ye be kom ahemfie ni akwasere kwan ni akwa manfo so na mo de mani akohu na manfo so se de amanfo so esitie okay se unya akwanyane bono ahemfo na hia anka asem be na be ka kire asema me ka kire wo mo ni se omo nkoso angina brane na omo de omo ye no ye fo omo so omo nkoso na omo nyama ne mmolo so bono de obi ntimi nsise bono enti de mesre bono ahemfo a omo wo bono ha ne se empanyine se wonsachi anya oda ana se wonsachi be ye oda hwa na wotafre enti se wote wo bono mamu a ma wo bono nsem hia o ensa ne nye se wo kọ ba bia kosom wote ha wo manfo ayesom de enti na wo kọ ya akwa wo ba bi empanyine se wodidi na wa mmea na akọ ododo matwe wote bono ha wodidi me de enti na wo kọ ahwa wo ba bi
nti mesrɛ abonofo ahemfo binum a omukɔ ahwa wo baabi ni sɛ omufie aduane no ensan sɛ omubɛkɔ ahwa wo baabi na aduane de wa ameto no ma amigya so no sɛ aduane no wuchi nti sɛ aduane bi a yɛhemfo binum kɔdi ni baabi no sɛ aduane no wa ɔma ameto no ma amigya so omuchi nti omunya adi na bono ne de ye wa adia eye bono bɛkɔ so ayɛ bono na bono bɛfiri adom mu akɔ adom mu nti mesrɛ bono ahemfo bia omote a omopɛsɛ omokɔyɛ sabi amusabi anyado omokɔyɛ akɔa wo baabi no mesrɛ wo mo sɛ bono no yehia wo mo nti sɛ omakwa omomela fie na yehia wo mo ensem bi ene nanam kakra minim saa nsɛm yi sɛ watete nsɛm bi wɔ social media de fa bono ho de ɛbobɔ kɔ ne de ɛbobɔ ba minim sɛ wate bia ebi ti sɛ sɛ nyɛ media no so yɛ wɔ so bebiri na minim de ɛkɔ nti de sɛ wo kyerɛ me mu na me hu de ɛkɔ ɛnkyɛyɛ ɛna Dr. Nek Danso Abiam ɔfrɛ bloggers dodo na ɛde nsama hodo to bloggers ni nyina anim sɛ de bɛyɛ yie beto ayie bono ne asante ɛyɛ nipa baako adwobrɛ obia mfa ne noma ngu hɔ nenso asɛ still na no ɛwɔ hɔ a ayɛ sɛ bola soja kofa mu anasa nso apagya ne mu bio kofa mu anasa nso apagya ne mu bio wode wani ehu wode waso atete bia wo hwɛ nka anamontu bi hɔ nka wɔ sɛ Dr. Nek Danso Abiam tu a wantu a ɛbɛka sɛ ayɛ bola soja ne yi me nua me da ase saa asɛm no me ma imagine sɛ nka ya me mpɛsɛ meka bi Bible sɛ shilanka siesiefo ana shilanka patafo enti de nka ye nua Nek Danso ye na nka wo ya ade papa bet me no fa baabi me hu sɛ wansan ne bono na ani ni ye enti me hu sɛ saa de no bono ani asante ye ni ntokwa o ena mi sisu dua ma obi ate ase sɛ bono ne asante ye ni ntokwa ye ya ade ba ko na ye misunderstand niema bi na ye nte ase ye yi bono fo ne ye sei ya mamle ne ya ma ne ye sei nete wo so wo ka chia no na ye sei ye tene na ye ntokwa sɛ nya ntokwa nti ye ne wo mu ni ntokwa ye ne wo mu ni maso na ye misunderstanding ena mi nua no de wo ye na nka wo ye yi o ye niema nke etwa yi bet me fa ba bi entwa yi ma me hu sɛ de obɛyɛ asbet na Nek Danso obɛyɛ ma ne ho na nse ye ntenenka bet me hu sɛ ofa abono ne asante tokwa no so e de bɛyɛ asbet ma ne ho sɛ de bɛyɛ aye bet ne nka saa na me hu no na sɛ ye ntokwa pa na o so wo bɛpata enye sɛ ne ye pata ntokwa na hye sɛ ode beton ne ho yes ode bɛyɛ asbet ayi Dr. Nek Danso Abiam de wi abɛka sɛ ono wajini din da wajini din be se na nse na ye ntene nka saa na obeye asbet man ho se de me ka ne saa ne se ohene bi nche ohene bi ana meboa omo se ohene ni nua ne ohene ana meboa nti se wo ya bunu ni mapa ena wo susu se wo so wo pɛ bono ene asante asomdwe a mpanyini se asem maame na wo asemba asemba ntimi wo asem maame na wo se wo pa asomdwe asem na ekofa asem ne bae waka me na sisan ehɔ na me hu sɛ ɛno ne mfiri hɔ ne de ɛyɛ asbet na ɔbɛyɛ ma na adwuma ɔbɛ promote na adwuma sɛ nka nya promotion na ɔbɛyɛ yɛ ba wan get wan mfiri a nka wo so wo pa asomdwe adeɛ ne so ɛkɔfa ntɔkwa ne bae no won solve yi na nti ne asomdwe bɛn no asɛm na ɛkɔfa ntɔkwa ne nyinaa bae ne sɛ tuo bodom onte sɛ manso asi hɔ nipa na yagu okɔta no so a entokwa asi sesi asomdwe nita no so ukọ sampa hwede asi wɔ sampa nipa wu na nipa nwi nipa fu ukọ domasi a ede na ekɔ so wɔ hɔ ukọ fie plade na ekɔ so ene na akɔfa abono no ntokwa asante na ba na sɛ wo pɛ asiesie dia ada na wonsiesie sa asɛm na ekɔfa ntokwa ne baayɛ entimi de misusu sɛ hɔ ne de ɛyɛ promotion na sɛ nka nye promotion no bɛyɛ ma ne ho a nka asɛm na ɛwo asɛm ba no nka wasoɔvo asɛm ma me so na ɛwo asɛm ba ɛna ɛno so na nkyɛn sɛ asɛm bi abɛsense wiem a Kofi Adoma nsɛnsɛmi wate ana wonte ɛyɛ bono asɛm na ɛnyɛ bono asɛm bono hene na yedi na atam na ɛnyɛ bono hene bi na yedi na atam ye bono no sɛ woka baako a waka ye nyina ho nti sɛ woka na agyeman badu a waka me a me watachiman ɛna waka me a me watachiman waka de menu o wate bibu woka menu ate bibu a waka menu o wa aba ase
saa na waka minua ba ase waka kentampo waka mo waka wanchi waka suma waka dwunim nti senne ye de mena na domahene ato paso na ye horo na de na ese woye mpanyini sei ye nsuma abofra sumpina so na se okono okofa pida ba ye hwe Kofi Adoma wo ba ye no obi nka sa asem nsi accident wo ho asem ato no ye nua Ibrahim mama ono kura ba awuram ye nua nyame nsira wo senka o ma asomdwe aba wote ya na wante na wo na wo se wo pa asomdwe a ye di wo hin atem no de na wo ye fa wate se waba ana wakoko fini ho so onye ne kokasa se obenya akumato ya mu na Adoma he no magya ni din bo wote ya na wate se ye nua ne ka wakoho onko ho o se bia wakọ no pese ba betodwa nka ye bete ye nua Ibrahim ko enyo ne na kit efa microphone na so se wakoho ana mebo enso so se mu nya bi e be dan tenten fidie ni so ye nyina yate wate ana wonte se bia na Dr. Nick na so abia me de na on pese de camera because and say you obeti wo ka se wo pebon ne asante asomdue no wo di ka ye nhihye to wo before wo ba camera mebo a obi ate so wo pasomdue na ye di wo hini bi atema dia na mo na ese otu enti me de me susu se na ye nkranza agenda na wo de nam se wo pese nkranza nkosom dabi se na wo pese nkranza nkosom kuro bi sofo nti anu nti na obewura mu ho nso so atwa awie yense ai ho na atwa awie nkranza ba kwasem tu manhia ne de ase ebeka se nya afi na eba nkranza ba kwasem ben ene da ho se omoko manhia no omoko manhia sesen omo ye manhiafo ha ene na me kire mu so obi ka se nkranza fo firi amokoma obo awu mesei boroma so na ye nyina ayete amokomba da ben boroma so na ye nyina ayete ena wo watu eko eni nti na obi akọ se okpa bi okọ ye no wona nko yi a wo san ba ni nti no nti nkranza fo firi hen nkranza fo firi bono omo ye bono fo mapa a ne ye ne omo na te bono ma so ena niema bi tu kwatena na obi atu kọ ye kwachekere ne man ena niema bi ntwa yi no omo san ba wo mu nti nti eno nkire se omo nya bono fo but abakwasem so kire se abakwasem ne de nkranza hene ne papa ne wan ne otumfo wan otumfo sa opoku wale be di ade no how many years 17 years sa tam na bafo pim wo mfie san bafo pim ni so nyo no nko na ba yo bafo pim ni wo fa dudo nyina ena de wo mo ba niema bi a o mitwa dudo nyina asu a wo ba na ode ne wo fa ase ba yo bafo pim nyo no na ba ye adudo nyina na de ne ba ena boa mo awuo ena wuo to no kwan so a wantimi ameduda o fa na wo fa tuo kita ya wo de ne manfo betena nkokora miensa kurum oba obetu nipa na wa metu nipa enti saatem no opoku wale was 17 years a dia be enti no no timi wo ba fu pima sa abre no wo be 50 years and enti na asante for so o mama me ne yankyire mu 17 years timi wo obi o 50 years me bisa wa hunu bi da se bia na wo fa ba ne wo fa ben ba o me se ne ba oni na wo no ene oni na wo wale hima sapoma minia mpanyini se aseme ni dance aseme bi ni twa ye dance adudo nyina na de ba fu pimeba na se adudo nyina na de na eba nti woni na bebe sa opoku ba na wo adudo nyina wo ba fu pim so do wo fa na ye adudo nyina be se nkransa hene no so gitum se ne papa no se mesimia no se minua no ana anye minua no de mi na minima na ameboa enti se ye ka se ye di afa ni afa enka achechede na di kan fa abomofo meboa enti se aba fu pim no mi bisa wo se ye di afa ni afa nka hwan na di kan fa obi kan ende mpenensa ye se enka achechede na enti di owo 50 years ni di owo 17 years wa na wo obi ena ka se ebia na ne wo fa ba ne wo fa ben ba o ankyere mu se ne wo fa bo o se ne ba enti de ba 17 years na wo 50 years na ne ho konkona na meme de mente sa aba kwase nse den time na na bafupim no 50 years ena bafupim ni nti obi a ofiri ekumase nante akọ nkranza saatam wo fa mampo awoko wo 10 years abetimi akọ wo 17 years awo ne wo manfo mo betimi akọ enye ono nko an ekọ yo ne wo fa dudo nyina ma ne nyina aka ho ena mo firi mampo o mo firi kumase o mo kọ bo so o mo fa mampo be fa mampo ansa na wakọ nkranza enti eye den na mo kọ firi ho
Kumasi a bank. Say adudo nyina no bibi na si ya omoma ani fi ani nti wo firi wa enya me na meka omodi anim enya me na meka adudo nyina nim die nti wo omoma ani firi wo enya oni na firi wo omoma ani firi wo adudo nyina no no free ofree adudo nyina kura no ono ya adanse ni o adudo nyina ne ba fopim no mo ya adansefo bra enti no adudo nyina na yekọ na ode ne wo faase ti sami tu kwan na me wo faase no na me de wadi machi saa nete nti nya ba fopim na kwachechire ono nkwa na tu ni kwan nti se obi wa 17 years a obesi dia wo obi owo 50 years ana obi owo 30 years mi bisa o eno ne dia ya asense be ma me ni omi enu nti we de ebehunu ebinum amamre omo se ma ye nchirem no die nchira ye nchirem we ni kura me ye hu de ete se me wo 50 years and 30 years 17 years betimi awo obi owo 50 years ana obi owo 30 years enti mi ni America besi so no na nka se saa asomdwe na wo pede a nka so okoye nua kofi ho na one ne kokasa se de ebe ya nka asomdwe be den ebeba na nso mente ne nka oso wo pe asomdwe wo pe bunu ni yiye wo pe se bunu ni asante enya asomdwe na ohini bi nchen wo hini bi ade na sese yeda sugusu di na nadoma hena tem nti asomdwe na wo pe ne eda so wo wa na ayebu achi bi di obeka se Dr. Abiam de enye kofi ho ana montu na wotu ni na otu bono ne asa nti sese enye kofi so de na aba na atem ne yekoso ana ejai ni nya ya bono nsem nti se wo bono ho nsem nya wo de ade aba no asem bi nkyera asem bi nti na meka kire wo se asem ma me ne wo asem ba nti asem ma me nya ne ba bi a wa wo ne ye kofi die I said, the work on a metiasi ya, and then I was a doctor, Nick Dance one. Where you name? Emma will cost. Yes, or brought to me. Obey to me. So what's the pass on my dear? Ask me, Janice, so many na a pepper, into 10 years, make us say, ask me, dear, Pelipelli, and ask me, dear. Ask me, dear, bar at the Pelipelli neighbor. In this old pass on dear, my Pelipelli and ye juma, and in the Bemas me, dear Dimu. Now, I dear about Kwame Slegan and penning for. I just joined the many mama, your president. President, I salute you. Me sans select chieftaincy minister. Say, ye nuanum boko for. Any ye nuanum kusa asefo anya asem bia mentemo ho ase. Aya tem bia na omo sele se otumfo ne nkodi animu. Me de madwen kire mi ya akra me susu yem ni se ni kwan se ono na omo ma odi animu. Adenti ya se otumfo ne kase. Oyo hene ben kase a wo no na Bible say, je wutu nuafo wo ho no hwe ye ne wankoye. So what kind mati wa was it the wutu nuafo we ne wankoye wo na moso ama nipa wu asampa enamoso nipa wu otu obodom enamoso asomdwe ni dumase enamoso ta no so asomdwe ni wo nti asambe na wo kosiesie so on there nyanto kwakro na bi na ekoso wo sampa no why na share tiri ma santo kwa na eba yesi wo hene 10 years ni afi na wo so wo besi wo hene nti sa nipa yo pa asomdwe ade na yeyi ni so no nkodi asomdwe ni abakwasem na abakwasem ben wonti setem bi omo so wo nkodi animu nti sa nipa no meme nsusu yenimu nsusu se omoma ni di animu sanse na wono no so asomdwe ni sampa asomdwe ni tachiman denti na wono no ye ma ne kwan amana kodi boko ne kusi asefo asemanim se onkopra asomdwe mra baby a oye ohimpon wo meka kuma nya ne sa me se mpanyimfo asomdwe wa kuma se na wonte wo fen so asem na na sa wo so yo hina na se matiku a Asante Kingdom na yeku o it is a men's fellowship it is a ne me join ma sorry men's fellowship na me se meja ya obi timi bom kwadu so fun timi nka se meja na se me de me mabesi anan me na ma be join men's fellowship meja inti Asante Kingdom no it is a men's fellowship yeku na mate ana mampo abe join kumawunu nyina yeku na mate na omode omo abesem ofin so yeku na mate enti se mate ku na me de me ho abesem no mi fie hene dia me na misi wo hema na nim na adehye enim adehye bonkum bia obi ya adehye wo fie obeto ya adehye bonkum enti wonti mi ni ade wo fie o ma ne nyeye enti se akondwa to a wo hema no na wugya ama no na woni na busie mpanyimfo de wo muti se ho na o mayi wo mo dehye wo di ade mebo a enya sa na esi ye hene eni nti na bono ha wonti ahensem bia wo ho so wo hene be ma na bewu a wo hene be ma na bewu a wo hema no na obet ne wo mpanyimfo mu beyi mu hene mebo a na adan na
ofin so wo hema yi ne hene a eni nti motu no nti me nua me de eyekuo no omate nti se wo hene na wu a ohema na nka eso si ne hene woni ne nim adehye na omuwo fie ho ye wo abusia bia ne ye wo adehye bonkum fo ho se e kan adehye bonkum a wote ase nipa ni firi abusia no mu na ebia sabiaku sabia nyaado ebia woni akondwa ne bi ma ne yeye nti wo hema ne na abusia mpanyimfo omo ne nim wo mo omudi akondwa ne ma ne yeye nti ka wotoma wo hema na wayi ne hene na ode na be kire wo na nya wo na ado wonsa tum eyibi eba saade a na enwira butukura aso eba saade a na nwira ebutukura aso enti media mesra Ghana mpanyimfo se omo mani ni ahensem bi anim sanse nam no so ama ye ni asomdwe wo bono ha sa eni kwan se ma ne kwan ma wodi ahensem bi anim sanse Bible say ye wutu nuafo wo ho no hweye ne wankwa nkoye nti se mi betu fo se wonu wunu amamonko na me so na me so ntokwa asia manipa wua ene papa Bible say hweye so ye threat se wo de wanka se obi nkwatwetu ana so obi nkofa aba bi nkodi ewu na ede na de baaye enya wo no o masi wo mo hena wo se wo mpene so na de ntokwa aba abro mo so sei o masi wo mo hene be 10 years ni ena wo so besi wo hene foforo enya sa ma so na akwawie sampa de awie na ebi afi na abakwasem na abakwasem na na ye kreti ato a na abakwasem o hofiti tete me ne wo kasame kan bono ma so asemi na me wo hobi enso ye dia me beti ye na me gina so a me ne wo kan ana me boa nti sampa abakwasem eda hofiti tete omunim de odi sampa akondwa wo domase a omunim de odi domase akondwa wo fie pira omunim o makondwa na ba bi o mede som nti ade na wotena ho na besom me na haye media na enam so na ntokosi hwetuo bodom omo wo hene wo ho a se amamele dura saa hene ne so na wu besi ebesensuo di kohoro wu nkonwa ene wo se saa hene no wo nyini ntum so oyo hene wo besi wo hene foforo wotuo bodom abro omo so wo hene ede ntokwa aba manipa wu saa se me twa yi nti media mesusu se Ghana mpanyimfo no saa de no eni kwan se omo mani di ahensem anim. Okay, maka se eye wo momu adwen. Me madwen kire. Nti ya de nkomo no si. O wa asem bi twato. Sesen. Sebia o wo asem bi Ghana fo ne abonofo. Asem a me wo Ghana fo ne abonofo se me nua ne abonofo. Bono ye da so ye bono. Na yenya nkamomu se de be ya obi ntimi nsisi ye. Na wote bono ha ma wo bunu adua ne nya wo de. Ntini so wo bunu adua ne ye wo da, onkwa ahwa wo bi kuru so. Mpanyine se wodidi wa na wa me a wo ko dodo matwe na se wotu kuro ma didi ame ya be de ne wakwa ahwa wo baabi nti mesira mi nua ne mabonfo se ye nka ye hummom na abono ni bia a wo baabi akwantuom so wo Germany so wo Canada so wo US baabi a wo bia no ya te bono ku obi anfa ne ho mesem na enam so ye de primpuntu amabono nti woni ya wote ye nka me ye hunu na won so be join ni ku no na ye mfira dom nkwa adom aha na ede dwuma de ne nyana besi o Old Burger TV so mpani se ne kwata ne ba tane gina ho ne atentrodo yesunya de kakra megidie pa se won so wan hu bibie frem enti na wa share ama wonu bi nso ahwe bi wa like wa comment na on subscribe ye besero se da be bibia betum obenya bi ahwe enya bi yesunya nti na wa subscribe wo Old Burger TV menne bonoma nyina enhira e ba no abakwasem ene amamara ne amane mu a na dwuma bobe opa utie ne nkase hu zampa woni minia oka Alesco aye cameraman aseda mu oduro enkoma no emo bia mo ene hwa piao